Có pha mà đâu kia các bạn. Itu kau se, nena kau se. Dofo ye jino daso hayi mo ma ye ni ayoro ho se won a wo ni ani daso na mo ma ye ma ye ntiso efise ye nim se ye di ma fotias amen won a wawu awrade mo Yakobon nsem na ye obere nka won efise nhira na awufu a wawu awrade mo fi prempren rekoyi honhom ni se yiwu obehome afi won brenu mu na wonnyuma di won achi amen na obiara o ne ho ani daso yi no oto no ho na onyantene ne fo sori mu chefa na etwa ye nyina se yekopue Kristo atemu agwanim ho na obiara anya ne ona nipadua so ye papo boni o sene oye no enti mo ma yengon akono mo prowo a ewo wiase na mo ma yempa adibia ko a ehia na eyem na wori nye yensem mo ma yanku jidu kopani so dan kwa wo bodin fra yenum mama yesen kwa no kwafo a wo hwe wo wura kwan da na mama ye nanto hanu ntie no kwaro no na ye fa so nto yankra ho
send a radical such a nyansa for said, in the quadruple do the mamma abut. Amen. Amen. Mabon Yankopon no emfa yen papa yen nuabarema yendofo Emmanuel kwaku amankwa manukuri ensi yade no honam ema asase note enko note mfutuma enko na enso enko enso owusori mu anida so a ekoda enko mu ewo yen Awurade Yesu Kristo. Amen. Mama yembom pai Adom Yankopon wonam utimi so ama yen kwa na wonam Yesu Kristo so ama yen kwa fofo yade yen papa yen nuabarema yekunu yadofo Emmanuel kwaku amankwa binukuri asha wonsa wa ohumi a wasiesie ama won a waje we edini na no manene wo da home na yen han wo yen Awurade Yesu Kristo. Amen. Nanti yi and I have a more actually PH 805 90 no from and I ever to go 90 never frewo miba zebra also rofi yendi yesu wo yeah nansu nyame penti yesu na yendi pomotrasu na yendi abutazika ase nanti papa kwaku amankwa nanti Emmanuel kwaku amankwa manukuri Sese busoni baako bejina wada as so kind of position. Bejina makara busu Anoye and a bush domina and the kind of Sadaka Sima Rade Yam Popon. So far, what they are saying. And Brea Papa a class a DBC celebrate. No more Bolivia and Kanye. I think the reader Basia Safonso as no question. If you Papa Yarim, Papa knew Mumbo, Monster, and Marquand, Impo, now what you ma, every Papa be seen. So, Nikita, whom Dick see a money. Ya be dum pempen so a e papa abre bofuni e pese ya da mase papa apa ka se me sie ni kaja ni ase ba ni sham be pray na o ma safuni ni ifi adun kwa e sign da dofo no mu nyina ase won a wo fie tintin ni benten e bai e be boa yen e man na ye du ba bi a ye du ya asumdu nkuto na erija papa kwen yakasi yadamasi papa Awurade nhyira obi biara a oba obi biara oye bribi de ma yen Awurade nhyira yen na no hwe nso afa yesi kweso be ni ho de wona sa de pa bi tia yakasi basi da no ba na yadamasi papa Kweku wo na kwatu kwan ye ejano maha abofo no meje utata ufa nko twere Abraham kum bia ya ahotefo wo de twa trobentu yi twato no ema ye de ho eno okra so ye funa sa
ɛde mo nyinaa ho mo kra ne mo bɛdu akyɛ twɛ yɛn pɔn na nsa oni otumi yɛ mɛtara adwene nyansa nim deɛ ne tumi nyinaa so no o mɛ de ne ase nhwɛ mo on siesie mo pɛ on hyɛ mo den on kyekye mo werɛ on mo asentem mo anya nyina so mo fa so hwɛ ko amen ɛda mo nyinaa ase eti ɛbɛhwɛ na wɔn a wɔbɛkata no so no akata papa asu machine bubu dotinimu na fa cement no na o e momra machine momra bubu dotinimu se o e bra bubu dotinimu ya ndese mu lo ngani na bo ngani bubu dotinimu